Saturday can feed my heart. Then I'm not in my name. Then I sent him now. Why, did you more than yeah, forget it. So, was it what? That's when you pass everything. I was able to move your body. I don't know why anybody would show. I'm watching my book. I'm going to be able to let a better do who's inside my room. I'm our hat. I was a very hat. He was putting our hat. I don't know. Right now, I think we're going to be our hat. I'm 100. So, number 4. What the see, a man to see the other do an animal in the park, and by Jahayala, we try and only rat. Papa, we saw a 20 degree. And some of our family in the side. I want to so successful. Then I said, now I'm saying, now, officially, I was overseas. I had a mother. I don't know what to Neofa and Ojaha the Panichu. Lama Paul, when you go before. What did you say? On Prima Galamsini, Bia and Mark Nimansu. Ampa Obiankiam. And to obey a foot on the man in the set, on share, anyone 3 more. The Bian for Giano, Ona, and Wama Pomo. And then so far, any project, I know Anna, yes. After the toss of your, I could not some, and I was going to some problems. So, you got the Roma was so fun to get a clearly and to check what I would transit. Not check, and check a dear, not so good as some of them. Fisa home, and I did as you get a bro. Ojú fún adáwọ̀ ẹ̀bú sẹ̀dọ̀lọ́wọ́ dìnnú ẹ̀dínàbà pẹ̀lẹ́sọ̀ ẹ̀ ló ń sì bí nkyẹn. Kakra ẹ̀dẹ̀ wọn nà ọba ẹ̀ sẹ̀ nà ọbẹ̀ bi nà tó nà yẹ nfa ọdẹ sùn sìkàdá mabika àmọ̀fọ̀mọ́ ẹ̀ ẹ̀nà mi sẹ́ni sẹ́ ọdún aṣọ mi sẹ́ni sẹ́ ọfà àníjì ní ògbó ma àmọ̀fọ̀mọ́ yìí fọ́ nfọ̀ mi sọ́ sẹ́ nà nípa ẹ̀ náà kọ́ sí lè jẹ́ ọ̀ deɛ ɔbɛku yɛn nso yɛka ni yɛbɛhyɛ sɛ deɛ mpanimfoɔ amanhene aka ne nyinaa wɔbɛtie na ɔde ayɛ adwuma yɛwura kyea me yɛbɛhyɛ sɛ ɔbɛpagya ne ti na wase biribi akyerɛ Amante yɛwura kyea me na amante sɛ wɔka
afutu de na ama hene na no tu na mesra de se mampon amshanku nyina nyeso bibia omaye na ahema ana mo watu afan ele nse abre asimu yiba ti mesra se ode ni de se pata be mana na no amshanku nya mo mampon jo bi kemu na o asuti na cheche bi obi aso ma cheche na o manya na so titia ha obisua amre ne amanye ana do bo man ti do no ampomon era wada roma srena na misi roma yo tie on si bi show Tomoro. Sai no na mambo so e be se bia ma amponye na wo yeah, they can't try to say, no, about the dinner. The poor, no, I did my original House of Chiefs. At that time, the Baby Shire was 2023. Never man, your call original. The number I had about 5 years so, Robert Chia. I did hear that a shame of Mamma, then Jacket one. So, be a pair of Baby Shire and another Baby Shire. You are Benji, cameraman. I not play okay. Yea, Tama again, very quick. Send a very camp by you. I'm leaving you to in Japan, Brazil, we are the social way. The film. What do you tell you? One Mamba paying more him. Oh, among the piano winning. Till you never chose one. That one you can. And then Castle. You get the Sabon otuvo chiame sani sabon so dia kan se mo sabon na se ye kontia kalamsia ya mbiye susudia e mampom mesen se ana oba jumadia da sidra wenya bebi ko oye de fa kalamsia no obeto aso besre otulufo na dawo amaliti so wasi ya so nya ka fɛfɛ na mampɔ na ɔbɛ yi kan asidapa na de no fu important ni wɔn na mɛ de yɛ hunu nia yɛ hunu because always say de na mampɔ asɛm no asate no a nanka de kwa kodu no nanka ɛnyɛ papa na yoga so na ko pampa na ma yɛ ya nanka ɛdi asɛm bi o na no batum bia na ka so kan san pa nan da video so mon pon san no ma yin na ne yam shishi en sa san do tu na no a na no to so no wa na ikai eno na ama ende yenya na mon pon na ba besi bibi ya tre yewe na mon pon na obey mi sinia no ye o kali e ye pempa kali na no agri house no wo patla house ono ko 1990 na mimi ko 1991 nti mini no na mimi ye du senior so ni nana apeja hen a oti yura echi ko kali na obe nti ya ni na wo na mi wo ji se eduma no betini ai ama eduma ya aba na emi to ni o si ya muka ndema na ye be chichire de aso awo no e ba sa yin ya enye easy fra oso wodidi a ni panim ni oso kwada ni panim ni o be de be nya ko kwezo da be no mo fudi o o be waka wan tie so pe wa hwe nani na eno krom ni na mo mboni ma se ndema ye je de manu etimi so na se ye yi a eno mo nya no account ani ye bi gusuri ise umma na kwanya bia no tena sese mampohene onye ehidito emisi ahe no se ye wura ni ho a ye nwere da ni misi a ono na odaye ano o santo mo ade no enti wo hwe mampo ensem no ana wasa ababu ante so abahwe mo ante nsem no wo mra ye wura eni wo hwe se wo na mampo ni na okoye yi a onyankopon pa ne kra nsi se na mi ti no wasa mo pa na nan pa ha odu ha no a onye ndware nyina no oyi na ntwa na sabasi yesi en kan adwen so so a wa mo ye wura di da do kan ne se ye wura
na mama kai ahofa ma wona na kwa ne nto nya de ma santeman e ma odin ku bibie ye den e ba e wo ba sa bi na fa na sa wo fa sa pe wo ba mu nyam ni njira wo be nya na ma ko ni e ka sa se bi e nya ma ne kra sa me ba ne se anka yewra di ama na kuma na be ma na se na do bonso yen kwakura na kuma hima akodo bonso se okwakosi ayi na nyama ne o se kamu lo petre wo o mbaba amampa baba si ayi no o mba ka ti o be yiwa to trepe na o manya konya e ko si twene so wo atidasi na wo mbo abro de uti efie se wa be ya nke bia nke ona se wa nya petre na wa ama no kamra ni mambo anyi be ne ma ne be hwegu ama se bi ye ni se ba no aba sense ye ba yi se ye wo pa wa he kete o de na si so a ka bo kwa mutrim nya no nko bebre se ye wo atande ye ba na no tu ye se mu a ke da ho gina ko enso so keka asante nya nko pon no ase be bia o da no tu mbe no bia sai ko efi tini srew empani fona na no mbo nyo no mo ho na o mo ba se we se we de no mo ya se ma na ma anje we de no mo ya se ma na ma anje ene ma no hwegu na eno kwasa ni so be bi na wo mo ya na empe no wo mo na ewiase mo mpo mo di hin kama na wo ma na se pe no mo dwere ya wo na ora ro ma man kwai no wo ni na hina wo ko no be nya ko nya to ko nya kakraka ti wo nya ko nya no ni hin pe be ko to so na ye bu asem no no wa hima na ji asem na ye bu ano aboso anya ma ne wo do so chase mo tu o ba no e fo no judgment no aba sabe be na tie no ko judgment ni ana ni bra da ma nsa fufu na mo da ma no ne mo du pa o be fa na eni mo nyam ye so ye sinya no ebi so akaye ye bra da ma se na konfo atati o so ya che wo mo on so sa che wo mo na ba ma ko mo fi di che wo ko so ya chiam se ne an ko so ye minua nana ko so yi kabibiri me entity ma point ya obe ni seniors ni dos wa pa maybe 81 mo ni me ya ansa na mo pra mo ko start iti me say yera and so the college and I acquire iti me say nyansa pa de o israel o koma mpo a mpeni fona bebre ti ochi yo ye bebre ti ochi awon be ye yo na fa bram omo mpawase ti israel kwa womo an supportive one israel from ne ka womo ben ne tumi ebo mapomai because mampo akonya no yakonya kese e wa santime na yewra nso ena ye danase na ya sansren se yewra pejauti non si bi njiro yetu for say na now pay and yewra makwai ma si bi chire na okwa se de mi kan nso ni se ni pa tu to na e baba o chen no the teacher so wo mo du wo kese se de bru wo so oni ayusi ahene yewra santin ho a wo a wo na chija ho nti ema mra ho ase mmugo ho dodo na baba bi tufo na so ma ni tu ti mu de ho a na ya kakaka sa na wa nya ho brase no fa nsuo pa ni nsemu a na wa ma ho so a eno an be sa ati wa nti afutu am de ma ho se yewra ni se abado yenti obema kwa mo asibidi ne mo shede nso se wo mo baba ba yo sa asa wo so no wo mu ana atofo mo mbese etidi ehia ya shede nso ni emfa mpeni se ya gro ade a emma ni nya ofere se obeye da wo wiase
ɛne sɛ wonyi biribi na wobɛbisa nananom bebree ɛyɛ ne fɛre yɛyɛ no woso no biribi na onim sɛ wobɛbusa ne akyerɛ no no na ɔno ara de n'adwene na ɔde akɔyɛ ebedu yɛ wura nim ha ne yɛ kyerɛw sɛ ɛyɛ amaneɛ afei na wɔn nsa si fam sɛ wobɛdi ma mpɔhene ne ayɛ wɔ wisi ahene yɛyɛ ɔda ase brɛ yɛyɛ ɔsɛ sɛdeɛ asanteman yɛ wura nim ha na wɔwɔ ama adi mu a ɛyɛ ahobraseɛ wobrɛ wɔn ase a ɛna wɔn akonnwa no ɛbɛma wo so enti mafotuo ne sɛ sua mpanin nsɛm ma mpɔn wɔ nneɛma bebree sua sɛdeɛ nananom bi kaa sɛ wo nananom n'aboa yɛn ne ntontoma mu bɛdi de ma asanteman ɛno na hwɛ ne sua wabakɔsɛm wo mpanin nsɛm mo asantesɛm wo nyaw wasante mpanin nsɛm sua wosua wɔ nyinaa wie a afei asɛm bia bɛbu anim no woyi ano a ɛnyɛ ɔde na ɛno na bɛmo ayɛ kɛse na ɛno ɛna afei wodi sɛ wɔawisi ahene wodi sɛ bedwetadwa ama animonyam aba mu a ne fi wɔ ho brase fabuo ne anidie sɛdeɛ bu fama yɛ wura suo ne nta kɛseɛ na na sɛde wobɛdi n'adeɛ yi na nano bebree di ne ho adanse ampa so ɔbaa buo ne anidie a sɛde no ɔde ma yɛ wura ɛsom a ɔsomyɛ wokɔ regional national dwuma a wɔdii ne hɔ ɛni ano enti pamɔɔde wo no ɛbɛhyɛ mu no ɛmu odu nti boa wo sie ne ma ne nyɛ ɔfɛre sɛ biribi haw a wobɛbusa ne akyerɛw ate abusa ne akɔ no bɛboa wo ama ɔhene ayɛ kɛse afei yɛwura daroma ɔno na ɛmaa yɛba amampɔn bɛbɛ ma musu ayɛ ebi wo nneɛma bi wo bɛbɛ tiritiri ne nyinaa nkonnwa bi wɔ hɔnom a daasebrɛ sɛ atipin hene afagyahene nsumankwa hene sɛbi hia hene ne nyinaa ala yi so bɛbɛ na tiritiri ne nyinaa kama na mampɔn asomdwe mmra hɔ wotumi yɛ saa ɛde asomdwe ba nananom a yɛbɛsɔ adi wɔ anim yi wobɛ wɔn mu a ɛpɛ wasɛm wɔn mu a ne yɛ taa wɔkyi wɔn mu a yɛ taa wɔkyi bɛka wɔn nyinaa bɔ mu ɛmɛnyɛ yi mu sɛ na wɔyɛ mpɛm asɛm nti ma ba a mɛ nso mɛta n'ani ka wɔn nyinaa bɔ mu baako yɛdi wɔn sisɛ mampɔn n'afɔ abiretufoɔ no nso wɔba no bɛka wɔn nyinaa bɔ mu wɔn nyinaa sɛsɛ wɔn ne kɛse a wɔwɔ mu mo adɔɔso atrɛ ama bi sɛ bi kɔɔ nyinaa na wɔn aba yi so nti bɛka wɔn nyinaa abiretufo bɔ mu ɛdɛ wɔn ano ma ɔdɔ a ɛwɔ abiretuo busua mu no ɛnyina hɔ no kama yoro adaroma wɔn nyinaa ba na kɔɛ na ɔsi bi nhyɛ o. Ama pɔɛ na ɔba ama ka bi n'akyɛw yɛsrɛ ama pɔɛ na papa yi ma sɛ ɔba adabi ɔtumi yɛ kɔnɔ ɛnna ɔkɔmini ka nsɛm bi ɔmo na osisi bi na ɛha mi na ɛbi abuti wɔn ama kwan na sɛ de ɔbɛyi wɔn tumi fo ɔdan mu na sɛ de wɔn ano deda ne nsɛm wɔ abɔnten a ɛkɔ ne bi ɛnyina ne sɛ wotumi fo ɔdan mu ɛna bɛ bɔ ɔmo ɛkɔ ne bi ɛgyina wɔn mu ampɔnsɛm bebree mampɔnsɛm dasi bɛ ɔkɔ ne do akyi wɔn ɛbɛ da n'aseɛ sɛ ne yɛ wura kɔ a nkasa ne ka bɛ sɛ bɛ ba ka kɔ ne bɔ ɔmo so. Sɔrɔ kakraka baabi a sɛdeɛ bɛtu mu the charges was no ma kwan ɔmo apɔn ɛbɛyɛ ɛsa ɛntwa nso hɔ sɛ ma pɔ ne bi aba ne etu no ɔbɛbɛ bɛ ne etu no sɛ ɛde wɔde pawo ne pawo mo ne kyan wɔyɛ ehunu ɛmo titi da yɛ asɛbi ɛyɛ na ɔmo ma bi mu ɔmo nyinaa ewu kya ne ho kɔɔ yɛ a otu na konya sɛbi ɛno nso nsafrɛ no ne ma na wo na kyerɛ sakye so na kyerɛ ne na ɛwɔ ɛnkɔ tumudeɛ ɛmmoa fam ɛyɛ kɔ na ne mo gyina mu yɛ tu wɔn fam yɛ tu tu so wobɛyɛ ma nkɔfo yɛ sɛ ne buburo wobɛ sɛ nsuo
ni pen seba de no kwada no foto wo la ko pen e sa tele o le suru o le kuro o bia samba na se be do mu a na se be ni lo de na ko school se de e bi ka na ha dia de wo school se go e ka ma me na ma de wọ́n yẹ ṣáájú ẹ̀ nígbà wọ́n máa mi sọ sẹ́bi bí wọ́n yà sẹ́nu wọ́n ní wọ́n wọ́n ebi di yé paa yàtọ̀ sẹ́yìn ní ìtàn kọ́sẹ̀ ní mo kọ́ni sọ àpò wa bí bíyà ọmọ àdúgbò di jama mi jẹ ọmọ àdúgbò jama mi jẹ ẹ̀ bá bọ́ ọmọ fún mi àkọsọ wọ́n ní wọ́n bẹ̀ di nanso sunsua ne ma no bi ne ho kɔma so ne bɛsa ne bɛdwo bɛsa ɔmɔdenfoɔ yɛatwom de dwom koo na ɔbɛyi deɛ mommɛyɛ sɛ naano bibi twitwa mu na mobɛsua bibi dabi na nana no mua na bɔ so ka no na mehwɛ ne mu ano sɛ kɔgyina ha wɔammɔ dwane esi tẹ na sẹbi ọkọ mu nyina yẹ na yẹ kò sọ ọkọ wura ọkọ wura mu ọkọ wura mu sọ ase sẹ adọ ẹyẹ agbọdọ ọtí na pẹ̀lú ìmánu no na bọọsì náà yẹ wọ sẹbi ebira òtún ẹyẹ yẹ wọ sẹbi ọkọ ọdún yẹ ẹsẹ tó wọn nínú no anáwó sẹbi ẹyẹ wura bí tìmú tó ẹsẹ tó sọ àṣọ ẹsẹ sẹbi àtàtàmánì ẹkú ni ẹyẹ so yamani ẹnkọ efi ha kọ no ẹsẹ yẹ yamani ẹnkọ na sàtì amani ẹnkọ ẹsẹ yẹ báyìí ẹdẹ bí sọ ayẹ yẹ yìí sọ wọn náà kọ di a ẹdẹ sọ sọ wọn tó sọ ayẹ yẹ sàtì tún mi nínú ọkọtà hɔ ọmọ mọ ẹni wọn bèbè ebi mi bẹ ntọ yẹ ebi ẹbi yẹ apaka ẹhìn a ẹni yẹn náà nfọwọ́ kọ́ ẹmu ọba ìjọ yẹ ní àtẹ̀tẹ̀ no wọ́n hàn mu a kúrò ní ẹsẹ̀ ní nsa sẹ́bi ọmọ ẹ̀sán wọ́n ti dọ̀ wọ́n hɔ ẹbẹ̀ yẹ apaka ahene dàbí ebi sisi wọ́n sẹ́ lọ́sùn ẹ̀jẹ̀ ní kọ́ àtúnú no yẹ wọ́n ní sísẹ́ ní nyina pẹ́pẹ́pẹ́ ní sika ní wọ́n pẹ́ di etí ẹ̀kọ́ ẹ̀sán nínú dàbí ma santi sunsun no santi dɔn no wura mu sɛ ma bɔ hene na santi sunsun no santi dɔn no wura mu a ne sɛ ne wura bi bia no bɛbɔ ma wura bi ɛba wɔ so ewura no bɛgu pɛ so wɔn si bi nkyɛn. nínú ọ̀dà àmọ́ kakra kyɛn no n'ama bɔ hene deɛ ama nananom yɛn ni abrɛ ndɛ yɛn di agorɔ koraa. Akonnwa na wɔbɛtena so no ɛso akonnwa asantehene etu kwan wɔde n'akyi gya wo de asantema ahyɛ wɔn nsa deɛ na wɔsɛ kasa kyerɛw ɛsrɛ wo nananom aka pia kyerɛw akonnwa na wɔbɛdi no ɛso na akonnwa no ankasa a wɔbɛdi no hwɛ akonnwa no ɛnnɛ sɛ ewura pere so na wosuae sɛ mampɔnyene a woni nua woni maame woni adamfo woni bibiara sɛ mmerɛ a wo nana de wo ho bɔ afɔdeɛ ma asanteman ɛno na wobɛyɛ ɛnɛ yɛde wo bɔ saa afɔdeɛ no a dwogua no na yɛde bɔ afɔdeɛ no ɛne wo ɛnna yɛdi ka nte ase ansansa na wɔkɔtɔ afɔdeɛ no mu atwa sɛ da a wo nana ɛkɔ no nhyehyɛeɛ a kɔtɔkɔtɔ no yɛ maa no no ɛna ɛkyerɛ sɛ ampa wɔde dɔ ne ne kra agyina ama asanteman na anom yɛɛ kɔma wo nyine sɛ mɛnanteɛ tietia ayɛ akɛsesɛm akokurokosɛm adendan na mawuro deɛ ɛna ɛbɛwu ama asanteman na ne din aka hɔ ɛne bɛrima no wo so deɛ deɛ dwetadwan ɛne awurade ma ho nti ɔde sika ma wo dada ɛhɔ na ɛnyame wowɔ fa wɔ ani asante ama baabiara da sɛ ɛmu gyina national
Saint register before bɛka n'ani ɛden no ɔne nanam de abɔ so ɛno na yɛwura te ara no ho atɔ sika yɛwura ma obi dada deɛ hia biara wɔde bɛyɛ na ɔni hɔ a wɔbɛhwɛ n'akyi biara no sikɔdɔkɔ ne ɔde bɛma wo deɛ wonte aseɛ ayɛ sɛ obusa nananom a yɛdi ka fia na adwa bɛhene wakyɛ na abɛkɔ ayɛ na waba asa akɔ aba na ama so nkwantae ne nom nananom wɔ ha dada som a wɔdi wɔn akonnwa wo asɛ to wuni to busa nananom bi a wɔn bɛboa wo ɛna deɛ so koraa deɛ kɔwura hɔ wura ne kwa bie ɔno ankasa de tu nyima ɔne deɛ a mmere bi a wɔbɛpɛ kɔ akɔ no hɔ no wodeɛ ne yɛ mpaebɔ sɛ biribi akyerɛ wo so a kɔ nkotodwa anim nkotodwa anim na ne santen no wɔde ho mmoa bɛba na wakyerɛ wo deɛ wobɛyɛ ama watumi ahwɛ n'akyi deɛ awurade ma wo biara wɔna de ma wo deɛ wo akɔnya wo biara wo deɛ deɛ ɛnyɛ akɔnya wo nkɔfa yɛwura ma wo bi kyekyere sama aduda mfi yɛmpo no ɔsɛ meyɛ me nua yie santen sɛ saa ɛkyerɛ a wɔhene yɛ ne deɛ ɔbɛyɛ no wo na wo paakyɛw gyee no na ɔde no ma wo yɛma ase ɛkɔ hɔ a ɛsan ba ha ɛkɔ hɔ a ne yɛ biribi a wode ne ba ɛho asɛm bi aba a bra ne nkyɛn na ɔkyerɛ ɔkwan a bɛfa so a wobɛyɛ wo nua no bɛka wɔn nananom aka afigya ase sɛ ne agya no wo na ɔmo ne firi wɔ baeɛ som a wabɛsom ne kakraka wɔ ayɛ wo nua no a ɔmo ka wo a biribi nti ɔmo kɔɔkɔw ɛne kɔw nyine ɛna aba yi akurofo so a wofiri wɔ yi bɔme no so wɔ hɔ na wokɔ nsuta kwan so wo ne ɔmo yɛ adeɛ baako akonnwa deɛ saa na ɛteɛ obi bɛpɛ akonnwa no wɔ anya a yi abɛba nanso wo a woba no wobɛtumi afrɛ ɔmo nyinaa de dɔ aka abom na ɔmo abɛboa wo ebi asi bɛn saa mampɔn no die na akonnwasofoɔ nyinaa mpanimfoɔ ta wɔn akyi nanso na kuro no nyinaa so pɛ sɛ nso no ɛbaa yɛ onye a yɛ ɔmo de abufuo kɔ nso akyire ɛna ɔmo asan bɛyɛ yɛwura ɛno na ɔpɛ yɛtiri bi wɔ ha sɛ ɔkonnwa ho akɔnforo yene ada ne gyaase ɛbaa akɔnforo no ɔde ase afei de akɔnforo a bɛyɛ gyaase ne na sɛ akɔnforo nkɔ ada hɔ na ɔtumi bɔ akɔnforo no a efie no mu ɛwɔ hɔ na gyaase no so wɔ hia yene ne ɔmo keka nyinaa na hia no wɔba no hwɛ na deɛ nka ho yi firi hɔ ɛti pin ne ma nananom bɔ yi wo ti bi a wokɔ pin mu a akɔbɔ akonnwa wuti no a wuti no koraa ate asɛ obi a wuti ekotwa no ase anase yɛ ma ɔpala sita ma ɔnwe ɔwe pala na yɛ dɛ wuti ekotwa ne a wosɛm ɛwe pala ti nkonnwa bi wɔ a yɛ mɔ kɔnten ne deɛ saa ɛba yɛwura anim a sɛ efi ɛdɛm nyɛ wɔ na deɛ ɛno nti na yɛka nkonnwa so sɛm a na ɔnka ho ne nyinaa fa ɔna akyi fɔm fa nokorɛ fa akokoduro ka nokorɛ san sɛ ɔkonnwa na wote so no wode wo ho abɔ afɔdeɛ dada nti yɛde bere apere sɛ yɛwurade asantema abɛgya wo na ho ntekyema sɛ asantene deɛ yɛka na bi sɛ yɛmu nyame da ɔtomfoɔ na yɛ liberator ɔno na agye yɛn agye yɛ fi nkwaso mu fi tete akuta yɛ ɛna wasa apagya wo ma na so ɔnte nyame no no ɛnti sɛ obi ka nsa na bi atu di bi akyi yɛka na makɔta mo social media no so yɛsɛ abɔsɔ na sɔfo koraa no di na kyerɛ mɔne abrɛ na sɔfo pani hu no sɛ tu na di kan yɛ asɔre asɔkɔre mankɔ sɛ tu nam kɛse asɔkɔre mankɔ na ahɔn na si asɔ ndan na broni di ne deɛ ba amagye atom ne deɛ na si asɔkɔre mankɔ no yɛaka ne sɛ yɛtwa nhyire ne tuma fufuo de yɛ amanneɛ a yɛtete a ɛno na yɛtete amanneɛ a nananom de kyekyere na yɛkyɛ tumi yɛakyɛ ama kɔdɔkɔnyene nyame de no si hɔ na wopɛ biribiaa ade wokɔ no ɔna ɛsesa hyɛ berɛ ɛne yɛ ɔbɛma hɔ sesa abɛyɛ mankɔhene na yɛka sɛ nyankopɔn anyɛ ɔno a ana sɛ ɔsɛ tu a ɔtuu ma wɔne so tɛn na atu na ɔne so ayɛ ɛti na ɔno a ne nyankopɔn ɔtumi sesa wo hyɛ berɛ no ma woyɛ kama na ɔsan sesa ma wɔta ayɛ bataa wow ti deɛ yɛka nyinaa yɛ baabi a wo bɛgyina no na yɛsrɛ wo yɛne yɛ maame no mu nkɔ sa sɛ yɛne yɛ maame no mu kɔ sa a nka asante ase akye yɛkɔ sa ama nkɔ bi nti na a yɛkyekyerɛ ma wei deɛ yɛka na te asɛ sɛ wo nkɔ ana wokɔ aberɛwa te fie biribiaa wokɔ na nana adwene ho wakyerɛ wo fie
sɛ naano sɛ wokɔ ayɛ ne sei ne ma wotena ase sɛ woka asantema asɛm ma bo asɛm a woma nka ho ɛno nti ɛna yɛwurada bi ɔka sɛ ɔmma kwan ɛma obi kɔhyehyɛ ɔno ne mmerɛ a patrilineal tools nkonnwa a ɛyɛ mamadwa yɛdeɛ deɛ adehyedwa ɔna ayɛ ne saa nti wodi wo deɛ adi ne deɛ ne ma adehyedwa yɛdeɛ no na wɔn a ɛbɛyi wodi wɔba no yɛde wayi ma nsuo nti yɛwura kyekyere sa na ama wo nɛ sɛ asante woba bɛyɛ wura ni hɔ de n'akyi bɛgya wo na sɛ woantoto nɔɔma yie no wammɛn no ama no anya awerɛhyɛmu wɔ mu a ɛni hɔ sɛ wɔkɔ baabi a ɔde asante bɛhyɛ wo nsa ɛnna hɔ saa santene ne kɔ baabi na ɔhwɛ na ɔhunu deɛ woyɛ yie ɔhunu so mpa a deɛ ɔgye ne didi otumi de n'akyi gya no saa na ɛteɛ ɛno na bi hu no a yɛka na ɔgye ne pe wo deɛ wo ne nom na moyɛ biribiara saa na ɛteɛ firi sɛ ebi na siiɛ ɛma bɔ bi baeɛ ɛma ɛnam so a ɛtu atokɔma nyampɔn woda wɔɔfa baeɛ wɔsom ne sɛ fitaseɛ ne ɛntena ase na ɛfiri sɛ bi a ɔnnɔ nipa na ɔyɛ wɔmpɛ sɛ ɔkyea ayɛ koraa akyire no yɛbɛtee n'ase sɛ ne som baabi obɛgyina bi a ɔkɔ de ma asante nananom aka akyerɛ ɔdɔ nipa obiara ba wɔn nkyɛn ama no kwan deɛ wohwɛ sɛ wabɔ dankora sɛ bitie n'asɛm baabaa hɔ no a ebi kɔ nom nsa no ɛhɔ nso so amanfoɔ kɛka nsɛm ti bi a deɛ ɔkɔ hɔ nkɔ akɔte asɛm bi bɛka akyerɛ wo ɔde ba na ɛyɛ afa ɛnyɛ amɛmfa nti sɛ afutuo ba bie waso na asɛm a ɛyɛ ahin ba na ɔda ne ma mpam na mmom na ne ma mpam ntam woda ne ma mpam ntam a mampɔn bɛbɔ na bɛn yɛwura na bibia afa no kora kokoduro nsɛm a na ɛda hɔ a ɛdeda hɔ a yɛka nyinaa na nananom ka mpɔnoa ne nyinaa no wobɛn yɛwura a wobaɛ wobɛgyima yɛ nananom sɛ mampɔn ne bɛsuaeɛ a yɛnyɛ ne yɛnkɔ ntam ama ne yɛ paa yɛwura werɛmmerɛ a wɔde baeɛ na wɔgyima gyina aboa nananom sɛ du mpapɔnsoɔ bi na nimdeɛ a monim a moka school ne akɛseɛ ne professorfoɔ a aba wɔfie ande a na neɛ na nananom ka mo mu na sɛ obiara kɔka asɛm a ɛnam asante amanneɛm customary law practice and usage no yɛmfa nyɛ adwuma na sɛ yɛtra se na obi bɛgyina center kɛsɛ kantankɛsɛ bɔ nkuro a sɛ odi bi ma wɔpɛ odi fɔ wɔpɛ na odi fɔ na ɔkɔkyerɛ abɔnten so ɛka de wɔpɛ asɛm nso nananom nyinaa na ɛtena ha kae na nananom yɛ dɛn na professors wɔ mu a lieutenant colonel for so mutimi mu no security police for ha lawyers court for ha mo a mo ba abɔnten na kakraka foi bɛyɛ nwɔtwitu ɛtena se na wo de mmara ne nwomani no ɛka constitution na magana ko ate a ɔmo mu sɛ sante ne kuta nimdeɛfoɔ paa wɔ ha fi sɛ nnɛ sante ne okuta nwomasua tete no na na yɛsɛ yɛkɔ so nnɛ woka nwomasua asantefoɔ ka ho kyina ama mpɔn yɛsrɛ bi ama ho na ayɛ ma yi wi enim sɛ ɔde obi a ɔyɛ ne bɛbrɛ santene kɔnɔkɔyɛ ne so ansa na bɛgyina ano na ɔhwɛ ma wo sɛ wɔbɛtumi abɛyɛ deɛ ɔpɛ tie nafa akokoduro ɛnyɛ sika deɛ ɔdi ka ama obi dada deɛ ɔpɛ biara no apɛtɔ so daepa no bɛn no wobɛso daepa ne yɛnwerɛ nhyɛ wo mu na ɔyɛ anyɛ adwene sɛ bɛdu da bi ama wɔde yɛnwammɔ fa wɔn aba wode aba afɔdeɛ a yɛsrɛ bi ama yɛwura wada wo ma mampɔndeɛ wo na ɔyɛ ne saa nti biribiara mu no ɛyɛ waa nti bi so asire bi ma no eburo sɛ pɛgya wo ti na waburakura na ɔno ɔtuma hwɛ wɔkyi wayɛ awisia ɛyɛ dase eburo Ira wadaroma Ira wadaroma na mu nyinaa ọmọ tu mampɔnyi na ɔbɛ ɔmɔ tu nufu papapapa ɔmɔ kebi akyerɛ no nti ɔda ma ɔmɔ nyinaa ase makwayɛ wɔn si ebi kyerɛ wɔn bu. Zia. Zoom. Ọ̀dà ẹ̀sùn ọ̀dà wà mami àmpọ̀n. Ṣé ẹ̀sùn ọ̀dà mami àmpọ̀n? Ọ̀dà mami àmpọ̀n. Ọ̀dà mami àmpọ̀n. Wà mami àmpọ̀n mi bá. Ẹ̀sùn ọ̀dà mami àmpọ̀n mi bá. Ẹni àmà ní àmpọ̀n nù àfẹ́. Ọ̀dà mami àmpọ̀n yà sẹ́bi ẹ̀ka wọn sọ̀rọ̀.
ɔmo de nkɔnɔ nanu no. ɔda mame ampɔn ɛhɔ no ɔkɔgyina yɛ a ɔda maa ne ba no na ɔsɛ ɔda mame ampɔn manya ba. sɛ ɔda ɔmo kɔgyina yɛ a ɔsɛ ɔda mama mpɔn mi ba ɛnu ma mpɔn. amani ampɔn. amani ampɔn ɛni amani ampɔn. sábẹ náà ma mpɔn maa yi. sɛ sábẹ náà ma mpɔn maa yi. ɛni nu ansa. john. wɔn mu firi hɔ a yɛ ba kɔ deɛ kuroma kurofo so kɔ tena hɔ. sɛ bi firi hɔ nom a. asa kora na ma mpɔn ba. yɛ kɔ tena kɔ deɛ kurom akurofo so asa kɔ na ma mpɔn ba. akurofo so na atakura panyin. sɛ akurofo so ana atakura panyin. ɔno na ɛkɔ hunu ma mpɔn afei wɔtu akɔ hɔ. ɔno na ɛkɔ hunu ma mpɔn a bɛsi ɔkɔtɔ ɔfin ɔwutu akɔ hɔ. nansa na ɔno bɛkorɔ no. sɔɔsɔ ɔno bɛkorɔ no. na no na amani ampɔn ne ɛbɔnhɛ anantwi asɛm bɛ mu. ɔsi sɛ ɔbɛ asɛm bɛkorɔ no sani amani ampɔn ɛne bɔnhɛ anantwi asɛm ɛbɛ mu. amani ampɔn na ne nana wɔ ha wɔno na atutuo buru no ɛnyɛ yie. ɔsi amani ampɔn na ɔne nana wɔ ha wɔn na tutuo buru no a ɛnyɛ yie. ɛdá kɔkɔ di ni tata no. nana ɛbɛ kɔkɔn wɔ akyɛm. ɔsi nana ɛbɛ kɔkɔn wɔ akyɛm. na kɔnfɔnsi dabi. wo deɛ mema akɔ a. obedi anim akorɔ no. mema akɔ asante bɛhwɛ adeɛ. ɔsi sɛbi nana ɛbɛ kɔkɔn wɔ akyɛm. ɔlɔ sɛ wɔn deɛ sɛbi mema awo di kan kɔ a asante bɛhwɛ adeɛ. ɛna wɔn abɔ ahɛn anantwio. ɔsi na ɔsi wɔn de wɔn ma bɔ ahɛn anantwio si ti tɔn lɛni fɛn mi kɔ ma mi. wɔn ne kɔ yan paa. nana amedu bɔhɛn anantwio so ɔbaayɛ na ɔbɛwu yɛ. sese we apaa di ekɔni no kɔbaayɛ asɛ bɛtɛ na kɔfa hyehyɛ no ɔbaayɛ aso so ɔbɛwu yɛ. na no na nana kaa mu nti amani ampɔn wɔ kaa akyire no na ɔsɛ wona sese wohwɛ nwisi afɔ so. sese we ɛna nana kɔyɛ a sɛ bɛ wɔn bɛ duro no a sɛ bɛ bɔ ne to bɛwu yɛ no ɛna bɛ duro no ɔsɛ sɛ bɛ amani ampɔn ɔsɛ de wo ɛna sɛ bɛ ma bɛ nti no. sɛ asantuma yɛ awisia. asantuma yɛ awisia tɔn de sɛ bɛ awisia yi na ɔhwɛ akyire ama asantuma yi. no saa na teɛ. ne saa na bɛ nisɔn ne teɛ. nti ɛno na ɛda mu a. yɔm saa na mampɔn deɛ wɔn wɔ faase a atakora panyin kɔkyekyere mampɔn a wotu kɔ. sɛ ɛno nso asɛbi ɛda mu a sɛ bɔbɔ faase atakora panyin kɔkyekyere mampɔn a wɔde tu firi mampɔn so kɔɔ hɔ. yɔm ɛhɔ na yɛyɛ ne kɛseɛ. si hɔ ɛhɔ ansa na yɛma no dwetɛ akonnwa. sɛ hɔ na sɛbi sadehene wɔn so ɔmonyam wɔyɛ ɔkɛseɛ ɛna ɔsɛ wo woyɛ rusi ahene ɔma ɔdwetɛ sɛ tete dwa patena hɔ ma no. yɛ sikadwa dwetɛ. dwetɛ ɔma ɔdwetɛ. nfa nkɔtoto ho. sɛ dwetɛ ɔde ma wɔ. ɛnna ɛmɛ anam yɛ maa no. sɛ ɔno ara sadehene na yɛ ma wɔ. sikadwa deɛ kɔnfɔ na de ba yɛ. sɛ sikadwa deɛ kɔnfɔ na de ba yɛ. ɛno koraa mampɔnhin a wɔn efigyaase ne gyamaase ne kɔbɔɔ so a wɔntumi ko no wɔde kɔ osuo puru mu ɛde ko wɔsesa agyapadeɛ nyinaa kɔhyɛ mu maa ne kɔ. yɔm sɛ mɛnu kɔ na sɛbi wɔabɔhene efigyaase bɔɔ so a ɛne gyamaase bɔɔ so a wɔtumi ɔsesa sɛ agyapadeɛ nyinaa no kɔhyɛ mu maa ne bɔɔ. wɔn no buro no n'aburo nti ɔtam nneɛma no nyinaa odwa ne yɛ ne esuo puru mu ɔkɔhyɛ mu ne nneɛma nyinaa na ɔde kɔ. sɛ mɛnu buro ɔpɛgya saa no ne nyinara lutɛn ma ne nyinara kɔhyɛ esuo mu asɛbi so puru mu a de esuo mu asɛbi ne bɔɔ yɛ. yɔm ɛkɔ ɛhɔ dan tɛ ɔsɛɛ deɛ. yɔm ɔwɔ fa awɔ kɔɔ yɛ. yɔm mebaa yɛ nam so ɔsɛɛ obi wɔn de nsɛm bam so mɛ ntu no da. yɔm sɛ baa yɛ mampɔ ɛba ne ɛkɔ ɛba yɛ mu so ɔbaa yɛ na ɔsɔ sɛyi mampɔ mmea na ɔkyekyere yɛ mmea bɛ so na yɛ ti si wɔ ɔsu mi deɛ saa kotokura ne no pɛ so deɛ bi si da hwehwɛ ɛma sɛ bɛ saa saa kotokura ne mama anim ɛma yɛ tu. biribiara ba mene ne ɔbɛ fie nam ne naka. biribiara ba wɔne bɛ fie wɔne naka. asɛm koraa sɛbi sampa sɛ wayɛ mfomsoɔ koraa ɔbɛ fie nam ne naka. ɔsɛ papa ne ma mpɔ hene no bisia hene no baabu sɛ ɔkora ama ne bɛ fie na ɔsu tie ɔbɛ fie no asɛm ɔne naka no kɔkɔɔ. mema ho ntoma no pa. yɔm na animguaseɛ na ɔbɛka me. sisan mi ɔma ho ntoma paa na aka kyerɛ me. ti maa nyɛ ne saa. so ɔnyɛ ne saa so da. de basan ya mi si dabi mɛ. sọ de basan yara ɔsi dabi ebisa yɛn no
bɛfie ɔkasa kyerɛ no highway wanya de highway fiasam tutie no ane bɔkɔɔ na no yɛ nipa a wɔtie masɛmpa wɔde buo no so ma me papa sɛ onipa no tie asɛm wɔde buo so ma sɛ de sɛ bi abɛdwa biribiara so a mɛfrɛ no sɛ yɔm ɛnɛ mese kyerɛ no pa kɔ ha ɔnyia no koraa no asi so no si biribiara bɛfrɛ no si kyɛ no pa sɛ kɔ ha wɔnya no bɛkyɛ no ɔduru hɔ ɛnɛ yɔm me na nan wɔ ɔba sɛ nnɛ na yɛrɛ na no ɛna sɛ wɔyɛ ne osuo yi wodeɛ deɛ nti amerika no sɛ onim deɛ nti amerika sɛ wɔsi wodeɛ wonim sɛ nti a wɔkasa ahyɛ sɛ nana no wɔ no wonim sɛ onim so wonim ne nyinaa wɔsɛ wonim eburu anso anya ako wɔsɛ bɛsɛ wonya ako na bɛsɛ wonya ako wate kwaku mɛnsa sɛ sɛ bɛ ɔno ara ne nana akɔku mɛnsa na ɔfa akɔku mɛnsa me nua ne kwaku mɛnsa sɛ ne nua ne akɔku mɛnsa me ba kofi bonsu sɛ ne ba kɔku akɔku enti wodeɛ kofi bonsu enti wodeɛ onim deɛ amerika wɔsi wei a wɔkan wonim deɛ wɔka enti wodeɛ obiara bɛyɛ biribi anyɛ wo koraa wate wɔsi obi a bɛ biribi a ɛnyɛ wɔ nkwa na sɛ wɔyɛ mewu agya na agya wo me sɛ onim saa wɔsɛ wɔwɔ agya ɛna agya wɔ no sɛ onim saa saa na teɛ enti wodeɛ yɔm ɛnura mi hu sɛ sɛ na teɛ no yɔm am so akɔla deɛ nea me am deɛ nti wɔmmra wɔsi wɔdeɛ ɛnura sɛ ɔmu sɛ si teɛ no wɔsi wɔdeɛ ɛkɔ deɛ ɛnaba ɔdɛ kɔ nyɔma o enti me nka biribiara bio sɛ ti na wɔka wei wɔn hunu wɔsi ti na wɔka wei wɔn hunu tí wɔka bibi abiu deɛ meka yɛ no wate aseɛ wɔsi na wɔka yɛ no wɔte aseɛ yɔm enti me nka biribiara bio enti me nka biribiara nkyerɛ ne bio si na wɔka wɔte aseɛ na wɔka yɛ sɛ ɔka bibi abiu na wowie a yɔm afei me ne wobɛka fie asɛm no yɔm ka wei nyinaa kyerɛ wo ɔmɛ wɔn sɛ tia ɔmɛ asɛ bi na ɔgyina n'anim na nyame adum na sɛ ɔmɛ akɔ na nsua kyerɛ no bi a bɛfi a ɔno bɛka fi asɛm na mmom menim so ɔsɛe na ɔtumi ne wodi nkɔmmɔ ɔso na ɔso anim sɛ mama yɛ ɔkɔ ne kra akyi na ɔno di nkɔmmɔ menim sɛ wobaa na akɔ no ɔno a ne wodi nkɔmmɔ ɔso sɛ na ɔba ɔkɔ ne hɔ na ɔka fi asɛm kyerɛ wo wo nso na na atumi ne ne di nkɔmmɔ ɔso wɔso so na ɔtumi ne di nkɔmmɔ enti menim ne nyinara nso ɔso ɔno ne nyinara akɔtɔ ɔne ɔno ne nyinara ɔno no ade n'ani abu akɔla yi dada ɔso ɔno sante ne kyerɛ so dayɛ na ɔhunu sɛ ɔde ne ti sɛbe ɔde n'ani abu dada sɛ ɔde hɔ a bɛdi n'adeɛ nso wei deɛ mɛmo asua na awie ansa na deɛ aka deɛ yɔm ɛne wobɛka no fie sɛ ɔmo ɔsuae na deɛ aka deɛ fi asɛm ɔmpa ho toma ɔha ɛbaa ho mɛbɔ kumasefoɔ yɛ ɔka kyerɛ wɔn no ɛmfa wɔn bɛ kumasefoɔ ɛmfa wo mɛyɛ abɔnten si bɛma ɔbɛtiri so ɛmɛyɛ dua ɔmɔnten wosuro koraa wontumi nyɛ wɔsi wusuo kora wusuo kora a wotumi nyɛ wodeɛ sɛbesɛbesɛbe tó so sɛ tó kasa kyerɛkyerɛ wɔ. akyia me ɛno ayɛ menka biribi abio sɛ wɔn ma ɔka kyerɛ wɔn no ɔka biribi abio ɔmo brase no ha wate. sábà oyi kan ɛni deɛ ɛtɔ so ne so. Because when you miss one time, Cassia, account time Cassia said, a friend of Charlie, I see that. Some pa, as if they say, was what to me, you know, at the Sum war. And no, self future, no, the Bema, or here I will be. But you for making a futupa, making no grammar. Maybe a slow time Cassia, maybe a detail Cassia. Ọchịchịrị bụ ama mi ɛde soma mi a wɔgyinfoɔ mi nsane mu wɔ abɔnten ɔchịchịrị bụ ama mi na nduru kɔkye ana mi nsane mu wɔ abɔnten mu a wɔgyinfoɔ mi to ntan kɛseɛ. Ntan kɛseɛ ɛka ntan kɛseɛ sɛ mi jame kwara na ntɛkyi. Ama abrohin a wɔbɛ ekyira mi pɛni ɛnɛmɛ otufoɔ mɛkyerɛ ɔhin a wɔbɛ akyerɛ pa ama na akwankyerɛ pa ama na futu pa ɛsɛ maa nyɛ saa etu ntam kɛseɛ.
utomfo asantuma nyina wura ese ontan kese kanta kese se mampo nyina wo bai wura wadaro no ni papa nyine ne nti ni sha obo se me papa wo bai besom no ne di ma kire no se de kire amamere bia se manya me wura me to ontan kese Zodi one time I say, I can't say, Sammy, I'm not bringing me with your bar, Sadima for a copy of me. Then I'm not able to also be a son of a. There's so many here. The man of the bar. Mapuano, I'm a chairman for, I'm a eye, baby. Miss Panachida. Gia dear, so my father Gia, and two, would you want packers here? Nana osibo zozozo ni nta obe. Ema na tutupa. Musumba. No odi asum. Mampo mai ni santu. Se mansum pa. Amana mpa. Musum santu mai ni mampo mai. Na mtu tu bonda ngasi. Misre otupo tamkesie. Eka tamkesie se. Me Nana uti atakwa boy do man to so mi aya sante mampo ko mi ura oba o ja sebre o se bom so to so mi san me mana futupa be gina ne ti e ti gina pa ni nya no hwe uti bi de wo che mi so ai mi se ba mi se mi tan me ti kire na mi to do important case Sra tu ta que c'est quand tant que c'est you know mais après si après to su ni na malo tu pa ya kwa pa na malo ba so so pa so ya bi ya die so fẹ́mi na me da ti mama tu fo ta que c'est One no. Would you have pretended to was any play? Whom I didn't crack a joke. Yawada. Why would you me put your back? What you have for? And so who could Yawada? And I didn't grab for us at them, Sanjio, Yawada Korea. Who are brought for us, yes, we are coming. Or Papa and Junior time. I didn't grab for you, say Yawada. When I wish I wanted. Nti jacket sane man no do dom ko ne fe yase akoto emu ku da fa ko ya wada okoji an san na wusu ni akon ato ene ba du bo ni an san obo na che ebe bese aye fe na bomen ona opugu wo man di fe na di yedina ye na ku da fa ko to su mi ni e di ko ewe ya no ko yi sika free so ko de che ba fi nya nsem la fi nya twetwe na kwakwana chi say agi trade fi so mani tanu so no me bo fa hye de tanu so anu mo na ndi kwansi du mienu was na be poyi ena be bokese to ka na sam to wo se santini bedwin to keke wuta na mani ka trim mani ndiem fi wa no santini ni pedia wuta na mani ka trim mani ndiem fi wa no na won se so trim a na sike be ni gina ye etwe ni won ahia na ye no me. If it is to man kwa ba de
nyampɛni pɛn so besi dɛ kogya ani sɛ tudi enti na nipa ani bere wɔ awo ni kɔkɔ fura ani bere mpɛmpɛn adeɛ sikadwa kofi adaworo mɛnti ɛna nipa ani bere wɔ sitama ne sikadwa ahyehyɛ no wuntu bi ntwene da o ɛna wunyi bi so mfiri mu so da sɛbi mfiri ni maa ba so ɔne santen bere ni bɛfiri dua a mane ni kanfo na nyansapo wɔ yi ɛsɛ ne ɔbɛ nyansafo anim sikadwa ho ba mbɔ wɔ yi ɛsɛ ne kontonkuro wura ni wɔsi etumi ko odina ntumpa ana abiride na benti ana awura kyekyerɛfoɔ no ma ɛne kɔɔdɔ ɔba ɔkanfa. Wasadi fogu na gwaso, klasa tinaje, klasile. Wasadi fogu na gwaso, klasa tinaje, klasile. Otoko ine trase, kobia ine trasile. Otoko ine trase, kobia ine trasile. Mema kobia irifia ngoma ne kotokule. Mema kobia irifia ngoma ne kotokule. Asante chantrocho jambo nifule. Asante chantrocho jambo nifule. Asante sesebo sumanjifo. Asante sesebo. Robia Santinade, Trasile. Robia Santinade, Trasile. Sẹ́ẹ̀tì jẹ́ ìwọ́de ní ẹ̀rísí o. Sẹ́ẹ̀tì jẹ́ ìwọ́de ní ẹ̀rísí o. Wọ́n ní ẹgbẹ́ ní ẹ̀sẹ̀ tí sóòtù pẹ̀ ní ẹ̀kẹ́ ọgbọ́n sí kẹ́kọ̀ọ́ bá lọ. Wọ́n ní ẹgbẹ́ ní ẹ̀sẹ̀ tí sóòtù pẹ̀ ní ẹ̀kẹ́ ọgbọ́n sí kẹ́kọ̀ọ́ bá lọ. Òbí ni àṣẹ ẹ̀dí àgbò bẹ́ẹ̀ni. Òbí ni àṣẹ ẹ̀dí àgbò bẹ́ẹ̀ni. Àmọ́ ní ẹ̀sẹ̀ ẹ̀dí tí ó bá dẹ̀ mẹ́fẹ́ Trasile. Àmọ́ ní ẹ̀sẹ̀ ẹ̀dí tí ó bá dẹ̀ mẹ́fẹ́ Trasile. Ṣèwọ́n ni tó fi mọ́ dé lùmẹ̀. Ṣèwọ́n ni tó fi mọ́ dé lùmẹ̀. Ọ̀dọ̀ fún ẹjọ́ tí ó jàǹbọ̀ nífúnlé. Ọ̀dọ̀ fún ẹjọ́ tí ó jàǹbọ̀ nífúnlé. Oṣù onígbò yóò sùnmẹ́dìtè. Oṣù onígbò yóò sùnmẹ́dìtè. Yàgbọ́ ìyàrá ìnàdí ẹsẹ̀ ìdílé. Yàgbọ́ ìyàrá ìnàdí ẹsẹ̀ ìdílé. Ẹ̀kùsí bí ogun lóṣù ó jàǹbọ̀ nífúnlé. Ẹ̀kùsí bí ogun lóṣù ó jàǹbọ̀ nífúnlé. Ẹ̀jẹ̀ kó fi ṣe é fàpọ̀ dẹ́mífẹ́rì. Ẹ̀jẹ̀ kó fi ṣe é fàpọ̀ dẹ́mífẹ́rì. Sẹ́tùtù ẹ̀mọ́dì ní ẹ̀mí sí o. Sẹ́tùtù ẹ̀mọ́dì ní ẹ̀mí sí o. Wọ́n yìí lẹ́lẹ́ sẹ̀kẹ̀ntì tí ó wájú láńpọ̀ ní sẹ̀wọ̀n bí i kẹ́kọ̀ọ́ bá lọ. Wọ́n yìí lẹ́lẹ́ sẹ̀kẹ̀ntì tí ó wájú láńpọ̀ ní sẹ̀wọ̀n bí i kẹ́kọ̀ọ́ bá lọ. Òbí yẹn ṣe é bí àǹkó bẹ́ẹ̀ni. Òbí yẹn ṣe é bí àǹkó bẹ́ẹ̀ni. Lọ́gbọ̀n àbàkánná lé fàǹkó dẹ́mífẹ́rì sí. Lọ́gbọ̀n àbàkánná lé fàǹkó dẹ́mífẹ́rì sí. Mẹ́mọ̀ ọ̀dàbí ń dọ́ọ̀dà kọ yíyá tún lé. Mẹ́mọ̀ ọ̀dàbí ń dọ́ọ̀dà kọ yíyá tún lé. Yẹ́ ẹ̀rọ mẹ́lẹ́ ẹ̀dí akúbọ̀ ọjọ́ ta tó tún ó jàǹbọ̀ nífúnlé. Yẹ́ ẹ̀rọ mẹ́lẹ́ ẹ̀dí akúbọ̀ ọjọ́ ta tó tún ó jàǹbọ̀ nífúnlé. Ó tó sì ká sàmá ìnà ìjà fúnlé. Ó tó sì ká sàmá ìnà ìjà fúnlé. Dábí ọba ọba pọ̀ yín fúláwọ́. Dábí ọba ọba pọ̀ yín fúláwọ́. Sẹ́tùtù ẹ̀mọ́dì ní ẹ̀mí sí o. Sẹ́tùtù ẹ̀mọ́dì ní ẹ̀mí sí o. Ọ̀sán ní fóògùn ní ẹgbọ́ sí lé. Ọ̀sán ní fóògùn ní ẹgbọ́ sí lé. Ògbó Santinade Trasile. Ògbó Santinade Trasile. Wọ́n tún wẹ́lẹ́ tó bẹ́ẹ̀ wáyé lè fẹ́ ògùn ní ẹgbọ́ àṣẹ ọdún náà tẹ̀lé ra. Ọ̀túnfọ̀ Michelle Ntam kɛseɛ ka ntam kɛseɛ sɛ me nana ne ɛsi ama abo ahyia me nana ne amani ampo me nana ne bo ahɛn ne tuo me nana ne atwa mu apɛn me nana ne ɔsɛ bo nso a ɔdi kan me ɔfa me ɔsɛ bo nso a ɔtɔ so mmienu sompa me nananom som sikadwa ne asanteman ɛna me ɔsɛ bo nso ɔtɔ so mmiɛnsa me bɛtoa so Bisaidi yadeɛ Otumfoɔ ɔsante hene Onisia hene Onifa hene Osa hene panyin Sɛ wokyekyere sama me na sɛ mantumi ankɔdi nkonim amfa nnwera fitaa ambɛkyerɛw a metumi yɛ wɔda atu ntam kɛseɛ Yeah.